Na biribi nso ntumi ɛnyɛ kama. Ɛno ɛyɛ Atletico de Madrid wɔn statement a wɔde aba abɔnten a yɛde wɔn nsɛm nso ɛtoa so ɛde ama mo. Na officially, yɛmfa ɛma etiefoɔ sɛ Barcelona abɔbɔkuo no, wɔn nso so no, ɛyɛ adeɛ a yɛmfa ma etiefoɔ sɛ nei player na yɛfrɛ Dominic Livakovic no, goalkeeper, Croatian goalkeeper, ese wanya arrival ɛde ama FC Barcelona. Barcafoɔ anya sign ɛyɛ Dominic Livakovic, ɔba abɛyɛ adwuma nso ɛde ama Barca, ɛyɛ ɔmo club no. No nso ɛde ɛtumi ato gya. Barcafoɔ ɛde official statement n'aba ɛkyerɛ sɛ ese no Dominic Livakovic, wɔn nso asign de ama ɔmo until June 30, 2030, ana ne contract no ɛbɛtumi nso aba no wieɛ ɛwɔ FC Barcelona, wɔn nso club no nso ahyɛ yɛ no. Ɛyɛ good news a ɛkɔde ama Barca, wɔn nso ɛtumi na ɛde wɔn nsɛm ɛtoa so ɛde ama mu a ɛno ɛdeɛ ɛto dwa nso ɔnom a wɔn sɛ Barca bɔbɔkuo no, wɔde wɔn anim nso akyerɛ mu a FC 20, wɔn club no ɛwɔ Netherlands. Yɛmfa ɛma etiefoɔ sɛ ɔmo wɔ defender bi a wadi 18 years. Yɛsɛ Barca wɔn ani abere yie pa nei, wɔn ne ɛyɛ team edi nkɔmɔ dedenden sɛ ɛbɛyɛ a FC 20 nka ɔmo nya saa defender no, wɔn mmerɛ bɛyɛ adwuma nso mfama ɛyɛ Barca wɔn etimi na no. Ɛyɛ nsɛm no bi a etimi ato dwa. Ɛno nti mɔma yɛnhyɛ no so na adeɛ nti yɛsɛ Barcafoɔ ani abere a wɔn pɛ ɛyɛ player no. Ɔyɛ 18 year old na ɔfa ball na sɛ ɔde ball no kɔ sɛ ball ɛba no so a, pressure ɛni ne so, defender pressure ɛni ne so, wɔtumi nso ɛkeep ne composure na wɔno ayɛ calm ɛwɔ akyire hɔnom na wato no bo ase, wapass, walay pass ɛde ama ne player yɛfɛ Ruud ɛyɛ Nistad. Ɛno nti no, yɛmfa ma etie bɔ sɛ Barcafoɔ wɔn ani abere dedende a wɔn nso ɛpɛ ɛyɛ player no na wɔaba bɛyɛ adwuma ɛtumi ɛde ama mu a ɛno nso deɛ ɛto gya. FC 20 report a yɛgara ɛkyerɛ wɔn deɛ, wɔn nyɛ ready sɛ nka wɔbɛtɔn ɛyɛ player no, na mmom Barcafoɔ gu so ɛpush sɛ kwan bi aso wɔn bɛtumi nso ɛgya no mu na wɔn bɛyɛ adwuma ɛtumi ɛde ama ɛyɛ club no a ɛno ɛdeɛ ɛtumi ato gya. Nti yɛhwɛ sɛ Barcafoɔ nsa bɛka player no anaasɛ wei no ɛnyɛ deɛ Barca wɔn nsa ɛbɛtumi aka ɛyɛ Nistad a ɛno ɛyɛ nsɛm no bi a ɛto dwa. Ɛde wɔn nsɛm ɛtoa so ɛtumi ɛde ama mo ɛwɔ ɛyɛ dwumadi no so. Yɛntoa so na yɛntumi ɛnkɔ ne mu deɛ a wɔn sɛ Paris Saint-Germain no, mmerɛ bi saa issue wei ɛbaeɛ na ɛno nso ɛyɛ Ousmane Dembele, wɔne ne coach, wate aseɛ, Luis Enrique Martinez. Ɛmɛduru pɛmpɛnso bi a Luis Enrique kyerɛ sɛ aane, ɔno na ɛyɛ manager, yɛbɛkyerɛ deɛ ɔno nso ɛcontrol team no. Ɛmɛduru pɛmpɛnso bi a na ɔne Ousmane Dembele, ɔno ɛbɛnkye no, ɔma no ɛnta ɛnstart game ɛma ɛyɛ PSG wɔn club no. Ɛkɔ wie na ɛsɛ adeɛ no ɛto atwa ama ɛsɛ Dembele ɔbaa no tumi sɛ na ne mmɔdemmɔ no asɔ ani yie paa. Ɛnya asɛm ketewa mfa na treatment a na Luis Enrique Martinez ɛnso ɛde ma no, yɛsɛ asa ahyɛ aseɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ hɔnom a asɛ Luis Enrique, ɔno ɛyɛ coach ɛde ma Paris Saint-Germain no, ɔne Ousmane Dembele ɔmo ntam no asɛ nneɛma ɛsɛsɛe ɛwɔ hɔnom no nso ɛdeɛ ɛto dwa no. Wɔn nsɛm ɛto aso ɛdɛm wɔn nso ɔmo game ɔmo bɔɔyɛ a ɔmo ne Rennes ɛbɔ 2-2 no, coach ɛde nsɛm bɛto dwa sɛ ɛyɛ PSG players no sɛ ɔmo duru a, wɔn deɛ ɔnyɛ nduru yɛ, wate aseɛ, wɔn gye hwee ɛmfa ne Champions League a wagye ato aso mmienu, ɛmfa ne ɛyɛ lewdo ne kyerɛ ma Ligue Championnat a wɔn nso ɔgye a ɔgye no, wɔhyɛ no deɛ ɔnuru yɛ. Hwɛ na players no deɛ ɛfrɛ ntirimudɛ ɛnso ɛmma ɛyɛ ɔmo team. Ɛno deɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ bɛboa team a yɛfrɛ Paris Saint-Germain no. Ɛno nti no, yɛmfa ɛma tiefoɔ yɛsɛ saa nneɛma no asa ahyɛ aseɛ between Ousmane Dembele, Mr Mosquito, wate aseɛ, ɔne ɛyɛ ne coach a yɛfrɛ no Luis Enrique Martinez. Ɛno nti ɛno ɛyɛ nsɛm no bi a ɛtumi nso ato gya no. Player no, yɛmfa mma tiefoɔ sɛ Liverpool esia no wahyɛ aseɛ ɛrepack ne nneɛma ɛwɔ ɛyɛ Paris Saint-Germain no, ɔba abɛdwane ɛyɛ boboku a yɛfrɛ no Liverpool. Ɛno nso ɛdeɛ ɛtumi ato dwa. Ɛno nti yɛmfa ɛma etiefoɔ sɛ Mohamed Salah kɔɛ no, ɔmo apere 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 nsi adeɛ ɛgye bo ɛgye bo. Ɛnkyɛ bia no yɛbɛte sɛ ɛgya anya aba abɛduru. Ɛne yɛ Bradley Barcola, wɔn nso ɛba abɛyɛ adwuma ɛde ama Liverpool wɔn team no. Ɛsan sɛ Paris Saint-Germain Liverpool agreement between two teams no ɛtumi ayɛ adwuma, €140 million. Ɛno ɛyɛ sika a ɛtumi apue mu for ɛyɛ player fɛ Bradley Barcola. Ɔno nso ɛba bɛyɛ adwuma ɛtumi ɛde ama ɛyɛ boboko a yɛfrɛ mo Liverpool. No ɛyɛ nsɛm no bia ɛtumi atɔ dwa, nti yɛnkyɛ bia no yɛbɛte sɛ onua ɛnso ɛtumi aland ɛnso ɛwɔ Liverpool a ɔba bɛyɛ Liverpool ɛyɛ player. Ɛno yɛ Bradley Barcola nsɛm a ɛtumi atɔ dwa de wɔn nsɛm no ɛtoa so ɛtumi ɛde ama mo. Yɛntoa so na yɛntumi ɛnkɔ no mu ɛmfa etiefoɔ deɛ ase na teɛ wonu sɛ Barcelona team no, ɛnɛ anwummerɛ ɔmo ne Athletic Bilbao ɛna ɛbɛtumi nso ɛde abɔ ani. Ɛno nti Barca ɔmo first home game a wɔn bɛtumi nso abɔ ɛwɔ Spotify Camp Nou no, wɔn ne Bilbao ɛbɛtumi nso ɛde abɔ ani. Na players a wɔn ntumi ɛmmɔ game no bi no, Gavi ɔyɛ out ɛsan sɛ ɔmo first game no wɔkɔ kɔ praeɛ. Ɛno nso ɛyɛ knee injury a kyerɛ sɛ ɔno nso ɛtumi ɛnyaeɛ. Ɛno ɛyɛ deɛ teɛ no. Wɔn nso already Frenkie de Jong wɔapira, Roony Bardghji wɔn nso apira dada. Ɛno nti ɛno ɛdeɛ ɛto dwa yɛmfa ɛmɛ tie bɔ sɛ Rodrigo Cascante ɔno ɛyɛ available for saa match. 20 squad a Barca wɔn de ɛkɔ akɔgyina wɔn mu 11, yɛmfa mɛ tie bɔ sɛ goalkeepers no, Joan Garcia, Wojciech Szczesny, Eder Ala, wɔn ɛyɛ goalkeepers ɛmaako maako mmiɛnsa. Defenders no ɛyɛ Joao Cancelo, Alejandro Balde, Pau Cubarsi, Xavi Espart, Andreas Christensen, Gerard Martin, Jules Kounde, Eric Garcia, wɔn ɛyɛ defenders no. Ɔkɔ middle hɔnom a, ɔbɛnya Fermin Lopez, Pedri Gonzalez, Rodrigo Cascante, Dani Olmo, Marc Bernal, Bran ɛyɛ Farias, wɔn ɛna ne wɔn wɔ ɛyɛ middle hɔnom. Ɔkɔ ɛyɛ attack hɔnom a, Lamine Yamal, Raphinha, ɛyɛ Karim Adeyemi, Anthony Gordon, Hamza Abdulkarim, wei mo ɛyɛ players a ɛnɛ Hans Flick wɔn nso ɛbɛ select ɛmo mako mako 11 na ɔmagyina mu ɛde ama FC Barcelona wabrɛ mo ne Athletic Bilbao ɛbɛtumi nso ɛde abɔ ani a ɛno ɛyɛ deɛ ɛto dwa de nsɛm no bi ɛnso ɛtoa so ɛde ama mo ɛwɔ ɛyɛ dwumadi no so. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔkɔ UEFA ɛnse no, report a yɛgada ɛkyerɛ ma UEFA foɔ no, wɔn ɛrekɔ akɔ back candidate bi na wɔba bɛ challenge FIFA president Gianni Infantino na biribiara atumi ayɛ kama. Na deɛ wɔn kɔ akɔ back no, wɔn no wɔmfiri Europe, wate aseɛ? Wɔn ɛwɔ different ɛyɛ continent na ɛno ɛyɛ CONCACAF, wate aseɛ? Wɔn ɛ president ɛna report a yɛgada ɛkyerɛ ma UEFA foɔ wɔn turo wɔn support atae ɛyɛ saa papa n'akyi na wɔn abɛ contest owura yɛfrɛ no Gianni Infantino. Ɛno ɛdeɛ ɛtumi nso ato dwa no. Ɛno nti moma yɛnhyɛ no so na nneɛma ɛnyɛ kama. Na papa no ɔyɛ Canada ni, wɔadi 60 years. Ɔno na ɛyɛ CONCACAF ɛyɛ president, owura fɛn Victor Montagliani, ɔno nso ɛdeɛ no. Ɛno nti moma yɛnhyɛ no so sɛ ɔmo kɔ akɔtaa n'akyi na ɔmo de ɔmo support nso ɛde ama no na Victor Montagliani ɔno nso abɛyɛ ɛyɛ FIFA president a ɛno ɛdeɛ ɛto dwa. Ɛno nti yɛmfa ɛma atiefoɔ sɛ ɔmo wɔ saa abere akɔpem Nyame yɛ adom a 18th November ɛna ne candidate a ɔmo pɛ sɛ nei ɔmo nso ɛvae na yɛto abade mu, ɔmo nso ɛbɛtumi de ɔmo di aba ne ɛho ɔmo contest Gianni Infantino a ɛno ɛdeɛ ɛto dwa de wɔn nsɛm no ɛto aso ɛdɛm. Nyame yɛ adom a next year 18th March 2027 ɛwɔ Morocco, Rabat, ɛhɔ ɛna abatoɔ no ɛbɛtumi nso aba so a ɛno ɛdeɛ ɛto dwa. Ɛno nti yɛhwɛ de wa nneɛma bɛtumi akɔ. Yɛsɛ UEFA ɔmo aka sɛ ɔmo bɛtu ɛyɛ FIFA president no, ɔmo ani abere paa na nkana mpɛ sɛ nkene yi owurɛ fɔ no Alexander Ceferin ɛna nka ɔkɔ wagye asɛ sɛ ɔno ɔyɛ UEFA president, na mmom na nano yɛ na Ceferin ɛde bɛto dwa sɛ daabi, ɔni interest ɛwɔ FIFA ɛyɛ presidency ni mu. Ɛno ɛdeɛ ɛtumi ato gya no. Na yɛsɛ kyinkyina nkurɔfoɔ no ani abere ɛsan sɛ deɛ Gianni Infantino yɛɛ no, ɔmo hunu sɛ daabi, papa no ɔmo nim na ɔmo saa deɛ another mandate ne ma no a ɔbɛtumi ayɛ biribia bi ama ade no bɛyɛ akɔ ha adwene. Ɛno nti no ɔmo kaaka ɔmo ne sɛ kwan bia so ɔmo pɔ obi a ɔmfiri Europe, wagye aseɛ? Ɔnso nkɔfoɔ obi a ɔwɔ Europe a ɛkɔ kɔba pɛ wɔahwɛ Gianni Infantino ɛbɛtumi asɛ wuram ɛnsɛ Europefoɔ no mo nkɔ na mobɛto aba nyɛ mo nkoa, wate aseɛ? Nti nkɔfoɔ bi a ebi a ofiri CONCACAF ɛba a ɛne ɔmɛnya support afiri CONCACAF nations no hɔ na biribi bia nso ɛtumi ayɛ kama na ɔmo abɛka Europe hɔ na ebi a ɔmanya kakra wɔ Asia. Ɛne deɛ ɛka gɔn sɛ ɛba Africa adeɛ ayɛ den a Gianni Infantino, ɛna afei Southern America no ɔwɔsofoɔ no mɔɔ no ayɛ Gianni Infantino. Ɛno nti no ɔmo nso yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ bi a si na ɛbɛyɛ ne. FIFA, next FIFA president no ɛnkɔ nkɔba sɛ obɛfiri ɛyɛ Europe a, ɛno ɛdeɛ ɛto dwa wɔn sɛ Sepp Blatter na ofiri Europe, wagye sɛ Switzerland, ɛna ne Gianni Infantino wɔn nso ɛbaeɛ no, wɔn nso yɛmfa ɛma atiefoɔ sɛ ɔno nso the same thing no, ɛno ɛyɛ Europe a ɛtɔ mpɛ sɛ the next one ɔbɛba no, biribiara bɛtumi nso ayɛ kama na ɛnɛ biribia ɛtumi ata din a, ɛno ɛdeɛ ɛto gya ne nsɛm no nso ɛtoa so a, UEFA ɔmo baake ɛyɛ president a ɔno ɛwɔ CONCACAF na ɔno nso abɛyɛ FIFA ɛyɛ president a, ɛno ɛdeɛ ɛto gya. Liam Delap, yɛmfa ma etiefoɔ sɛ ne move to ɛyɛ Nottingham Forest no, ɛsɛ ɛyɛ complete and done. Yɛmfa ɛma etiefoɔ sɛ Liam Delap ɔkɔ akɔyɛ adwuma ɛde ama ɛyɛ Nottingham Forest wɔn club no. €50 million, ɛno ɛyɛ pounds, ɛno yɛ sika wɔde wɔn akyerɛ mu a, player no wɔn nso ɛkɔ akɔyɛ adwuma ɛde ama Nottingham Forest wɔn team na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, na ɛyɛ 5-year contract, ɛna player no ɔno nso ɛkɔ akɔdi dwuma ɛwɔ the City Ground a, ɛno ɛyɛ nsɛm no bi a ɛtumi ato dwa. Ɛno nti yɛnhyɛ no so na nneɛma ɛtumi nyɛ kama. Nam Liam Delap ɛde ato dwa sɛ ɔne ɛyɛ manager ɛwɔ ɛyɛ Nottingham Forest, Oliver Glasner, adi nkɔmɔ ama ɔno nso akyerɛkyerɛ ne mu hia ɔmo hia no awɔ Nottingham Forest. Ɔba aboa bɛboa ɛyɛ club no ama nneɛma ɛtumi nso ayɛ kama, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛde wɔn nsɛm no ɛto aso ɛde wɔn ti kwan bia so. Liam Delap wɔn nso akra Chelsea wɔn players no, wakra Chelsea supporters, ɛna afei management a ɔno nso sisia no ɔde n'ani akyerɛ mu Nottingham Forest a, ɛno ɛdeɛ ɛto dwa de wɔn nsɛm no ɛnso ɛtoa so ɛde ama mo ɛwɔ dwumadi so. Liam Delap, yɛmfa ɛma etie wɔ sɛ ɔde w'ani nso akyerɛ mu a, wɔbaeɛ no nneɛma ate aba fam. Chelsea deɛ, nneɛma ankɔ yie nso ama Liam Delap a, ɛno nso deɛ ɛto twa ɛsan sɛ ade a 12 games a Liam Delap ɔno nso ɛbɔɔyɛ ɛde ma Chelsea no, just a goal ɛna ɔno nso ɛtumi ɛhyɛeɛ ɛde ma Chelsea wɔn ɛtumi no. Ɛno nti mɔma yɛnhyɛ no nso, ɔwɔ Ipswich Town ɔbɔ 32 ɛyɛ games, ɛhyɛ 12 goals. Ɛno nti ɛkyerɛ sɛ ɔbaa Chelsea no na nneɛma nso nkɔ yie ɛma Liam Delap a, ɛno ɛyɛ nsɛm no bi a ɛtɔ gya te sese no, player no nso ɛde n'asɛm ɛfiri Chelsea foɔ so kɔ, ɔkɔ akɔyɛ adwuma ɛde ama Nottingham Forest moboku no a, ɛno nso ɛdeɛ ɛtɔ gya de wɔn nsɛm no nso ɛtoa so ɛde ama mo ɛwɔ dwumadi so. Chelsea foɔ hwɛ anim sɛ Emiliano Martinez ɔmmɛkɔ na ahwɛ deɛ ɛyɛ ana goalkeeper yi da pole no mu nso ɛyɛ ɛde ama Chelsea team no a, ɛkyerɛ sɛ yes, yɛ ana nneɛma nso nkɔ yɛ. Robert Sanchez wadem adem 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 a, still de bia na ɔpanic ɛde ma Chelsea ɔmo club no. Yɛmfa mɛtiefoɔ report a ɛreba akyerɛ ma Chelsea ɛrekɔ for Emiliano Martinez. Nti yɛhwɛ kwan a nneɛma ɛbɛkɔ ɛsɛ sɛ Aston Villa foɔ no masa wohwɛ deɛ Emiliano Martinez nso ayɛ, trophies a wagye, national team, club level no a, ɛmo bɛyɛ den papa ɛde ama Chelsea wɔn nso club no. Ɛno nti mama yɛnhyɛ no nso na nneɛma ntumi nso nyɛ kama. Ɛno ɛdeɛ ɛtumi ato gya no, ɛno ɛdeɛ teɛ na Emmanuel Petit ɛna no akyerɛ mu a, ɔno deɛ ɔka ma obi ate sɛdeɛ Chelsea foɔ yɛ no ne kwan aso no, wate aseɛ. Ɛnɛ wobɛnya obi sɛ João Pedro mo, Morgan Rogers ko Palmer mu yɛ adwuma de ama wo na chance baako mmienu baeɛ a na bɔ sɛ goal ɛba sɛ ɛha adwene. Ɛno nti ɔno deɛ ɔka ma obi ate sɛ Emiliano Martinez no, yɛnim no dada, wate aseɛ, ɛnyɛ nnɛ ɛne anim no ɛwɔ Premier League no mu, ɔyɛ already made, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nti ɛbɛyɛ a ɛne nka Chelsea ɔmo kɔpɛ ɛbɛtumi aboa Chelsea na biribi nso ɛtumi ayɛ kama. Ɛno ɛdeɛ ɛtɔ dwa already no, Aston Villa ɔmo asign Zion Suzuki, wate aseɛ, ɔno nso ɛba bɛyɛ adwuma ɛtumi ɛde ama ɔmo club no. Ɛti kwan bi so sɛ Chelsea kɔpɛ, nneɛma ɛbɛtumi nso ayɛ kama. Emiliano Martinez ɔwɔ history, wate aseɛ, ɛno nti obiara nyana ɔpɛ Emiliano Martinez a, ɛno nso ɛyɛ ɛne Emmanuel Petit ne deɛ ɔno nso ɛtumi ɛde aba abɔnten a yɛde wɔn nsɛm no nso ɛtoa so.